pa ebase mi kowa ni kwa mi mao betina samanko o mi fie edamosi Okay. Hello. Ave? Yay. Ave? Yay. I hear it. Ahudi. I hear it. Ahudi. I hear it. Ahudi. Lele. Tiatro. Over. What I call this Anna Moja. Timakoto TV, I remember. Yes, Oscar, na unya. Afa. Mama me kwa koto TV Twitter na be mo pa so. Mo de meta. No for no shamwate. Any producer. Ba jo say producer no here there. Oh, kama kokofufu na hweniye. No question fa. Na no me ba ni shia no there wasi bia hihye no. Na ka me say bia no ba. Obenya blaze abodi a ebebo. Ah, so ono wonye ni pakase e batu hu na atu se wa hihye. Ofa, eno magu na chi. Obaja awengu. Ova, mentia me boss party Israel hotel. Monsieur Magmura so. On to no abidja phone no for WhatsApp akachu. We should be mentia. Ofa no ka say you dey be Nigeria me ka say Obama ko for the Coco Afra Club. Ampa Obama ko for the Coco Afra Club because it will be abrabo no. Enye say be any people ha ontimi mu, ni to be any free. Ano kwasemu. Na ofa enwe mo hye nkran say the SCBA no. Obi anhye no ho konfu. E mana ba mu. Kisto tiasi bibia benfa over anyumle o club wo wate woni mo for masa mwaji mate na no de na ofi yey yeah asemu ya asemu 0554 na ye konfa ko ye nim shebre mu nsemu na obi dia dane oye ne ho hwie nyeye wono kura de ne kura de ye adwuma no wonya bi ye nanso onim de odi ne sika ye eye hyebre mu nsem o ana nka ho to na anam ba bia no okay hele bonjour ye mani mo ko mo sai nyame wotumi kese pa tama o kan de me ta de mo me we kura ho oh so fi mo yi oh me ta de mo kan mo ya bi o mo che kan pan po na mo ya oh o mo sa mo de ma ni je ka sa mo to mo ya na ti ni mo ya ni ya mo why jo no okay kwa ku shebre mu nseme hu ya o me che se wonam wona sebin prehwe ya du mrebi na sika ni ubotom kra na nka onyale na nka wafa ne saa wo eno de sebe ye koka wo blog kra ubetima kobi na ya o se sika ni hu na sebe yare san hawo no okay hele hello baby afrefre udin Dr. Evamo da me frefre etaso yentie we papa sebe ho to mo kan die na me sira mo pa na bra ma Sompa baba yi be ta bre akwantiran kwa ma ya dio so mu ba ko kure ni wa afa oh me na fie di no so me na ma mitimi so ata ta akra afa na ya wona ba ya oh nti sabre mu die ana ya me na ne be ti asasa ya na nipa da ba so mo ma ya ta ntire ani abotoyam no okay shebre sesafo woni ewurade o hele no okay kwaku se ayinti se bempe dan man kasa se me se ohianti be makwabra na kogina mo so to kakra be tempa choma me onto me so kakra yaw se nyi ohia sem ni shebre no ma enka be ma wo sira aduane ento so se ma me so wo de onto me so kakra hwe edu no ma bi ho na yaw eno ma ho a e me passe yeah Dabio, Miss will be to Moase, and yet Moase no po. Because Moase and times you reject a bit pepper, but do nampe. It's a mamma Miss Roni and Mukanjo. Ya swaggle for coffee, and then me call the Obwa. Yaw, or quite hard to a galas at the Aguso. No, two, because I know they tread the whole day. As you said, been prepared as a restaurant, you know, Yama, you know.
na no nam nam be kwara na about no records egu me bushi me hwesa am say ka we nyina omo ye ma ye no ni ye twam ye dia ka na egu ye ton ye dia enso ye twam te du me bia yawo kwa rumba kan wo se odo nya se nkrofo de pa ba so mi hu yo no hia ma mi hu makono de a na mayi mani ato nchen ba ma bia ni atepa na enso ohia kata so ahokyere oye adwuma so enkoye na yire jano obi su ni kura jano ewiase accident ne doso because accident na ka accident o abrabom accident doso papa diawo nyakopon na yenhwe nanim na emom yenwia bi kasa wo se chese obi awie school dadem o de na yi kura kwa yemfa no enso oya ade chen obi a oya yo enso yemfa no shebre no iti de ka ne se tutu anamon we obi se wakwa akwankyere wanyini pa o so da so ya akwankyere because of wanyini wayenso emfa bebe obekọ bia so bejiska so ti ase so say why maku 70 ba akukura mfa anto tu sure ba akukura anto nti ane drum mebi ho no ma me say obu a wonam eno onkuta no ma policy bag nkuta no ya so okọ no sunsun mo so no ma aka cho say tama na me top policy bag 18 na abante bi twam na papa bi agina na one ye kaso so ye abante no ko ni amantam no blu nya eba be kono na homa na e de amantam no ebi twe fom ene ye gira wa no so mo pa mo hwe okoya kotia abante na chi sei ya me se me nkase sei abante ni gira ho ese wo kọ ese wo ba opeja nan sei ya wo kọ ya obi ho ya chechire ni amantam wantumi amwa no odene kasai se o chere na chira kwan se wo mra na obi wo so wo ye chinyigefo ampa ye kan bi obi be hu ade aga maame data sei enam so ko ba bi amu ntini de obeka bia wonfa onko eti shebre de pese kan nyina ne sampa dume bi etu anamo kakra empa nya ompa boda me ade obi ka wo wiase a ya na me bufu pa se me kono madura ku me ho me pese me ja me ho me pese me ku me ho da bi bibia so timi sesa ya fa no so nchem bibia betima sesa okay yafo ofre no emfa ensia na media mi wogidie se shebre sesa fo wura e wo hode a na so do hoko dan do hoko dom no de a mi wogidie se emfa ho se ya sesa wo shebre a wodi free awoye so ebaye na so wo bediye wa bra wo bewo ama uma anso adiye no matumi abehwe odachi ankoma bi na nso so yafunu yatum ene meka kire wo bibia se so ono ahwe na honim no na sanyoma sesa afri de no osusu se ese ka otumbe no wiase a orofo ena anwumire meka kire se tuanamon ko awurade fie wate na so ono ne shebre sesafo no de ya emfa ho ne se ya mantam wo emfa ho ense ya hyehyɛ de ama wo dane nyoma ani se wo de ye wonwo ye ma wonya adwuma ye ma sika ntena wo nsam wo ba ye adwuma so hu de odo sika ba ye se hyebre sesafo ho de a nyoma betumi adane wate ye fa nchi akese nkoma prophet Kofi Boateng nyankopon ba kese pa no oyodifo so no so tumi sesa hyebre endo amene ne di nkomo ewo brayo kon dwumadie so ye obi ka kira santeman wo bi kira santeman ewo dwumadie wi so ye bota ye kese se ye be mo manfo enso so akoma aton yam eno nti ne mpempie no yitimidie futusem e de bre wo manfo ewo Asem Mpe Nipa dwumadie so ye ko computer so dwadie emrasisia Oh, Dabi ma bantem do. Obi ayesi mumbra ni ntu kwa na ma bantem sa. Babe, nya botre. Oh, also mutimi delay kakra. Tase, nana. Babe, mama yempe baby ntuna. Na yenom kakra. Ni yemfa delay ya kwantuo no. Mama, losing the rabbit to the bloody. Losing the Bitters, Bemansa. Losing the rebites, Memansa. Bama, Brayansu Memansa.
Ansem, one time money power when you feeling what you and says up in for no. FDA, I did you drink coffee and say, Andela, and what more did ma and came one moba. Oh, Jose, and I made the SMS you. Can any pan, Nasana, Michiana, what me? A drain I didn't quano, Kingdom Garlic Bitters. No, more benefiting. Me benefiting wine. Also, what told dear? Abrewa, the smile, Abrente, Mishuve. One antique crana wabre. No Kingdom Garlic Bitters, and any capsules, Nanya, what ya brebia. Kingdom Garlic Bitters, and the capsules. Asem Mpe Nipa. A devil when ama when I say. Send your name, my wife, complain one personal. Kingdom Ginseng Power Capsules, and tea. Say, see, I'm password. Kingdom Ginseng Power Capsules. Emeni tienya sumdie befi abrebia. Obebia o de poa haw no. Edro ba kupa wuhia ne tremendous capsules. Tremendous capsules. Esiesie wo ma wo ye obesima. Enro yi wo benya bi wo bebia yeton nro bia. Kingdom Herbal, no challenger. Area yamahwefo ani atiefo nyina akwaba eba dwumadie we esu ebiem na we you ofa toso mienu menka ne sa wiase mu nsam edoso pa o ene no ni nyina be ya abrehosem na orofo ya na nsam o manfo de bedan ye no enye ni nyina na emu o mo hye da betena siduo ha sem o meka o masem ye won nsem bebrebe na wobia ni tuase kwasia de di animu ye Mother's Day na sa Mother's Day we eduru a mamefo ye hye omo enkura ne bo omo abaso wo kwa bi so efiri se omo ya de pa so obewo na wo babanyini no entitie mu no efa no dodo no a ya na efiri ma no orofo na asem bia ye maami bidi abedan ye wose ya mamu momidin enka baabia mefiri na mehia mo adwenkyere ehia atiefo eni ahwefo enso adwenkyere ni tia wamu a ne se ye maami no de abedan ye se wiase a wo ba ye baabia wanyina duru no enya de se wo benya yafuru no bi ede a wo ba to ba wiase no ne yafuru adinabro Odofo na asemo ye maame no eka nyina ne se esan se wanya yafuru amfa nwo banti no omunam mamu enum oka ho enum na ona ye ba wotoso emienu ni fie konkan pa na enan no aka ni nyina no omode obi awo ne man bebre aya adefo na ade bi obeye bia no na akwaya dapatwa temdidie ni nnuanom nan na aka no nye de ehia ni ka wu bia ka behu sade awu esitie na wose Mother's Day bia no enkoda no de onu omu nni asem enkoda no ayi omo sade sade omo maame pepepe de ma no eso na ko hwe se kantokwa ani antemdidie bia ni nnuanom ennan no aka no wo mu didi no ko mu begyan ne nsoso no enyoma to an etokọ so enti empepi otimi hyedem kura no na wusu efise ne yafunu adina bro eno nti no ye maame na nsem a wo ka nyina ne se ni nnuanom ennan no a omo atumi awo no ema otumi esugu na furusu di abrahwo de a se de wo dwen ne ho enti be emfie mienu ni no won hyeda no omo nye finance so wo ma no de ade bre no na wo gye nanso afi we nkuan de waye na adwene se wanya yafuru ango ba de na chese Mother's Day no won ka ho eno timpempi no ne manu a eye ni nnuanom emanu ade cha wo de be che ne Mother's Day bia no obusa Sompa Asem Mpe Nipa se wonye ana adenti efrise se ne maame omo maame nom ene ne nye free na omutim didi na tam dia ene enkoda no emfa nyoma no enkoma omo maame wi ene wode beda Sompa Asem Mpe Nipa se yene ya hwefo yetiefo nyina yemobo ho na yema na dwene ya asempa o na maame no hwe nimfi a wadia eno so akwakoye asem foforo omo asamo maame na asem wode ba ya wedi wa wani mu asem a ya asempa o maame no so hwe nimfi a wanyini
na nye ni hwinim na bon no yaw edu me bi a wa twede to ne hi but ya maame no na oba ya in fact e dia rewo maame ne be shu pa na yen so ne ka se ene atiefo be che cause adwen ni ba ko fo maame ne nsu nyina na me pepa manim o say me maame su ni ho o ka ya ka se ne baba akokra no mo ye ne ntoma ifra no ba ko na de bre no anokwasem okay anokwasem nti mimi busa se maame ene se watima kamfo se ba ko na de bre o dia ka me susu se ko nenso yawo yen hwa de bi panifo se be ponko abodam a ka ni wura mo odam enkoda no yankopon nhira nkola no okay ni nua ne ma no nyame nhira wo kwa go se maame ne se nkoda de ono mu ni ase no no na anwe se ko mpeso ba dwo nyoma biem ya ba minim enkoda bi a sa no ma we akoso ama o maka cho maame se maame wo ye sa no me beba ye so daache ama maame na ntie ama o mo so apane so maame no ya wetimisi maame ade a wo yi mu nyina mu ya nwiafo nyankopon wa ma yefunde ye nim de nti a maame nyame ama ne yefunde nanso ewowowo ebode sebe mpredwasa ba kire ne bra kire nkwanta da mu de nanso ye mpanyi mu wo fia ti maame mu nya de mo ye no ewo ho bada no mba maame ne ba no no ka bi san kankura ne de maame ye no nkura ne mpe tom dom so mbe koso aye de sese o mo ye te se de o maame na aya maame no ba yawo ye ba sere maame no minim se wotie ye du mebi ho a makasa nya ba bia wonam bia na wote wo akwara na tempanifuom na mframbambo ne ba ye nka ho nya bibia ne se ya se o ka ho ye ka e ba sa no ye wo maame fuo bi ho no ma o mu di se bensamfo a na o mo manso ahura di akire ya ho bi pen nya de hianie ya de maame de nyame adum no hwehwe meto hwehwe ye tu kwan hwehwe ye wa bloche nyame ahira ye utuba bono maame woyi tama ye sisu ye betra won nchen ani ya wo de ma ye ene nyame ahwe ye ni ye boshi ebi wo ho saa maame mpatwo tie ni ye pa we die enkoda na se ye maame mo sebe mu ya nwiafo na mo ba ye nti megya wa nemo ya kasa kire maame nom so mu nya de o mo ye ye nim de ba ya sa ntokwa no aba se yesunsum ntokwa o se ye dan o nanso ya ka nanso ye maame nom de se fata bia no ye beboa wo ampanso maame ne ba wo kan wo se na America ne sa noma ntoma ne ade ne ade bre no nanso panifo se kirikoko a keni ne ma according to maame no utie na adwen ajo ye no se enne efele ne owo de sa na tie de a enne me ma me ni mu ni asem nanso de mo maame no ye nti no ya na manum tu atokra se megye mo no ma ti sa na tie de mo de mba ya na ma ye no ti sa de se yi de wo de abedan ye se sa no man se mo de ba o nsumu biem e hon na na me wra ho ano de o drume bi mo ya ye kan obi ti baabi ebi ato ne pa obi so yefudie ho ye ne Ghana nko especially asante ha ene ye de yefudie sere pa so ba anwo a no no obi nyantoko pe ne first apia ye beto no ye de hianie tobroni ba chobi no makanza chobi kura wo ba wiase nyame amma obi yawo se wo enipa bi wani eden se de wo sika se de ne sa word no wonu obi kasa na o ka che wo yawo the whole the one we need wo be susa dia ne mu oya maame ne ba hu se no dia rewo nanso maame no wo se de ne se bebia ne mfie dru no enya de a obetuma edan enya bie ti aye afa ho enti ne nuanom de sere no na ne nuanom ya na me ka chom se sa de we nya omonko but ye ne ye tufo ma obi biara wo de nyame bo a wo mba ya obi nso a wo ma be 10 enkura ni nyina nso aye basa no nso obi nyame ma ne ba ko pe akura na ya yalefo eno nso eso de bia na akura na wa ya yalefo no ukone de we o hie no abone pampers ya wa bo boniti no de ni di agro a ya na ye
nti obi nso awo 10 nkura ni nyina ye basa ni maami bi a wawo pa enso ne ma no ba kokura enu akoto ne gato a okwa gato bi enu ankoto ne ma wo omu nyina ye jonki yati asase mo yo enti se wona ye tufu se ene wunua bi mu nyina na mufi yefu ba akum se enye wunua se ye wunua se nyame ama ne yefu di a ye besere sa wede no tina de bia meka so tintin nyansa katua obi wo ho a yaw ukoto sa asudi atu obi so obi ni sika kuta nyina hye obi se bi na dwuma oye no abofom obi wa wumpatuwu a efi na no asem bi because obi wo ho a wonya de ma ne hye na kuma mu nya hoto da die di tufa ne di tufa ko meme de met makacha mamen de mekacha se no an obeti a batan so se wo che pa manfo adwen kire enkwara no onyi bibia ntunwe mu oya batenkwara ne ma se ye na me kase ye ni mo bi anka o maame ye ade na nkwara ne di o machi ye onipa bi wo saa o maame ye saa de we no na nkwara nyina kodu o maame achi kase tia o maame nwia no enkwara bi ye saa ba we de enkwara yi de wo mo se ye de akasa che maame nanso maame yi o se dwuma bi enkwara ko ababutu no na wo su na nkwara butu ma ye ba na wo ye se ya wo de baby wo bia wo de me se sa ha na untimi ma because ye ne baby wo bia beba so no waka se mpa kro da so kro ba ko ne be ye empa ne to mattress bibia onu akọ di adanse se ko da ne kro enti me da ya de make ne se maame tie ye ne a enkwara ne de o reject enkwara no so a eno ma o de beba ya eboya enti wonu de ka meka se de timi kasa be se shebre sesafo ne awurade no se ye wo sa kasa bi ye kan ye gi bible di chi ye gi nyankopɔ dia na nkra ne reject ne dia ma me nka na komanto ne yam na on fa nkra ne se nkra no sa reject na ena nke mu oya pa ba we de nkra no se ye po ye mpo ye de ma me no mu ya nnuafo ne manya ntokwa na nso yaka se omo so omo ntia se de na se ye de se fata bia no ma me de wudi bia de be ma twa bibia so jarewo iti maame ne bepe adwenche ne yetiefu adwenche sente sa de sanke ka bi che ne ho emi ye wie nanso ete se oba jawo no wanya broken heart hu akora na seven prejudice o gya adwenche kasa ne koso nyina na de e fruit mu enu nti na o se yemfa nto dwane yetiefu ne ehwe ye nche na adwenche se sa Mother's Day ya ebe nkora no a prepare minim sese ne tie bia no o me de no ma ba na nkemom ahisem ne no ma bi e koso nti no pam no twa manya bia na manya bi nti fi ne kro nkora no no ma bi on be onye but o yesa wagu nkora no so ani mase nti ma me wada woma nkora ne de yo ma so obi mpa nwia obi pe eba ana obi pe o maame nti no ma ne de onyina ho no kan nkora ne mata omo na nkora ne reject no wunua no na se woni omo tra ka mu ba ma besi fom se be prejudice ya besi o obi akọ ne ba bi nanso nkora ne se moja mu odu maame ye maame no se unua no se ya ye de ye kuta bia ye be ma obi ye be didwa obi ba ye be ma no ne ade ye ene maame ne ba ono akan nti ya me de misusu se maame onka da komanto ne yem na o kasa nkora ne de no ma ba ne wonye a obema nkora no so ye de adi yawo ewo mumu nti onyai bibia mfa nche na one nkora no enka mo no ma bi o me de ba bia no wonye no nta ne ba bi asem amfa na asem ko okay enuti se ko ba bia ba wi ase konya ba ko bi kura soma no aka nsem we nyina aka ma o asem kese pa yan ko ne Lawson Beverages entwetwe komosi madu so emra sisi a Lawson Beverages omo ena di Dureman Bitters ene ginger liqueur enso abadwa so na orofo yentwetwa bi yemu bobi ni nyina eye Lawson Beverages omo ena de we nyina enso de abadwa so enya asem keto akora simadu so yenkoni ekotiti omo na yentoa yedwumadie so kadachie ada na de onko na nam ofa na de me nko na me nam ya suma minua no ke me mo akwa ba ya suma no me jo so me de yentie we yo na mo ho ye de nyame wotumi kese ye da awrade ase man koko unu ase wo chia ho o se be ba be fa ne chia mamu nyina ene de odi ginger le kan nko na nam ofa minim senti a me de bae okay na o se asemu a omanfo eka ene se Dr. Lawson Chemanu panin kwakyerefo kofa bae a woda Lawson Beverages woda wona no
ensa no mako mienu anode abadwa so na o share ni dwumadi ase mfinhia mako aduonum Dr. Shasie etete hahama nubna kohina hodo adi yenuro miensa anode badwa so na ofa omanfo no me no eho adanse a omde nam twedi amponyankopon so adi aba emabia so Dr. Losin Chemanu esewani na ensa oka kire enu achi ana Dr. Tena ase no se nyame adominim de pa minim hahama minim nua hodo nua bran minim se oka webom na de akọhọ na twe ahoden na womu no a eno so kọ nipadua no mu a eboa yi pa enu tie nam so e ma ne keka sa hahama ni nua ni nyina bomu ana ofa wode ye nsa your friend Lawson Dire Bitters Lawson Dire Bitters ya no di ka de ba dwa so okay no fa sansa no amafo nteni yo twitwa bi ensa ho asem na make ensa ho nkomo ne yedie sansa no bubo bi hey amafo bi anagrema me he amafo bi dede ya me ye wo senti o ofa sansa no se de o kan no ni ba bi adede na aro no so minimu a nan techrema isu awura ha ba bedru yam ha utimi say yes eniyama awura mu na nya se kwa koye dede keke o ofa ekọ no ede mfasode na ebre nipadua no enu ti nya nwa se wo mu a omunya sansan ya medi hu adanse ya meka hu asemi omunya binum ye nyina ase dabi we de ya duro no kwasem sensa bi aduro na kadie di ana wanom nsa na afa unum wie ya de kyen ya wo se dabi ya duro na menom ye sabi aduro na doctor se dabi o ensa na meton ensa na onom ye na wa wonom a de be ya ma ono no wafa okay enti enya nwa se ebenum se o we de yensa ebenum se eya duro ebi se eya duro nsa doctor se yensa na hyere so se emfa nsa nya waduane anokwasem ensode ahimache enkobopunum se wo pensa no na mmom se hu hia se ofa betwa bia didi o de kakra be ye wade bi a manenya Lawson Dire Bitters anokwasem efri se 20 ni wom ofa ye kan ya kire o yesi 20 ni wom yesi akomawre ebi wom sabe krama koti ebi wom dunsekuro ebi wom kokwaman ebi wom wisaba ebi wom ndofotene ebi wom edua mako friend say oya no eno so bi yedai ebi wom mahogani ebi wom ofa se nua nyina so ye nua ya maame ne ye papa nom de omunim na ya ade so a nipa adasama ye num a na se sa nua no kwe nipadua mu a enya mfaso bebre efiri mu anokwasem etinya won se obi o se miyam ya enam ekuro na won yam nti odidi nso onya dai onya kese obi timi didi agi ntumu so fon ano oye dai wo fon na so nya Lawson Dire Bitters nbi na utwa enam se oya wo mu nti eboa kumkuro na se oyam kuro wuma wa se de obedidi agibia tumu otenya wa mena wiwa no kuro tibitum didi pedinfosi ye watumu atibia we ehu hia yie pa ya ne mo na enom se ya ne mo na ewe ofa onya bia eboa yie pa ti hye no se wonya mfihia no edu nwotwe ede kwa Lawson Dire Bitters bubobi ema ne se emema mama yenkomo enya afenu akwakwagina na ama me de se na hwan sansem na ma ne so mompatie twitwa bi ye ka asem ane ye ka asem e se ohunu nkomo no ba bia o hye ase afiri ene ba bia de koye de odi kwa akwie na otimi ye se ya na oba no se yes be manie ye ka mema ya donko so ka ho so sori a na o preko wachi braba he ane ti besrawa okoba bia to se bia se ye pap VC10 ode bisa se wo pe Lawson Dire Bitters ebi yo na ofa eya na amanfo se Dire Bitters ni de enim na ni nua no na we de fere se wo so no enie ene krame no enie woni o ansana wano kako ene krame no na afra wo ti se utimi wusu ni ya bo se de wa ase no afi wo hunu bio ofa na basana we na ye akekaduro okay ataje okay
ana hwentia ne daase na se ye fa kekaduro no nkoa se ye ka ho asem a ofa eno nkoa ya de mu na kekaduro no ni atadwe ne kabomu a ya katadwe eno ni akatadwe no akatadwe no na hwe niema hodo a eya oh na anu na mfiri ni baba ye se ye kwaboa ma omochi aboa no okay na ofa eniema course wo ho no wow awurade a esewani na ese o ka kire na nanom ye chiachia mu na hwese de mrantie ne maba wadi anigye aso losing diabetes any losing ginger leke mu no ofa omude ya niema na omu formula no the kikis formula hey ofa ya ka ho asema se na asema bo the kikis formula ya na obi kana so si we kakra na wafa we so kakra na ice cube you wape kakra na o cap no enye kese eno so kakra na twene so no fa o di we kakra na no atwe emra ne kakra bi bo se koba sa na o cap na say disposable cap na si ho a na hu tin fifiri na tin fifiri no na niema so di afra eno ne formula no na eno no ko mu a over well timi say yes besrawa enie losing ginger liquor matimi numbi be matimi numbi akeka duro de boa wo ayi adwuma soronko de ma wo udidi aduane ne timi digest udidi na obofun udidi ekuro wo minim ekuro wo yam entimi nko mesrewa wo kwan ahoro kra ne moja firi mu ba losing ginger liquor akeka duro no be yes adwuma no de ayede e de ama wo no fa ya fa atadwi ya se wa ni tua se oba charge battery no na charge ye dia ma wa atadwe ne be yes adwuma ne dia ma na yi ne se daase hentia ne daase Yankopon ayade o mesra wa doctor se onya mfihie du nwotwe a menum bi wa fafuro menum bi o ma kwada no fo a menum bi o yo hyenkani on pake wo hye no ntusafo no enwu botomu a menum bi fo asem ko ennom nsamfa ntwika enye pakeka no na fe pesuo bi gu ho na obedidi a wo de kakra didi ebebu apa 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 ana 0248 61 99 0248 61 99 baby eton se bia ofa okwa o sabeka bi kwada so for de omonko losing enterprise obapa beki okwa o sabeka bi hye no so se ene DVL office no ana edi hwe animu na kwa GB okwa akache obaba papa beki se mema no Happy Mother's Day. Wafa, wajoso. Mia meba ho. Enchiare bako pa. Man koko. Wafa lumba. Unia agrimo si wachiao. That's it. You say share. Edi akaha. Omo register no you know omo. Na de yeah. Asem kase pa na dia sofu okay say no de ginger liquor no on say oyem hawa wutimi enumbe nti yenya no sa asem o kwakuma amena asem no a wode abatu enem mewura ahopa ba wiase na say wa nya bane bia emsa abreho the nation sank yentio wo yibia no because wo saadwe wo ye be ma pa na obi pie ka kire se wo saadwe yawo bitimi wura wo brebu ma hu se ase aka asem bi nsi da na de akire wo saadwe si ye ka kire se wo saadwe se wo tim se ye ka asem akire yawo na se uniba se uniba betie se wo no asebe wo nsem fata
na kopa se oba saa de o se mema ente se ma oba nwo ya anyway motivational speaker kura ba be kan de bo hye ne kokua mu dem a na hu nisu a wote especially so mko ye nuafo miensa anase 9 na yawo ekoba ne ewa abrabo mu no ekopie te se nyamia ya adom na awo wanya bia yawo ya na asefem ni ekuya kura ne se nipa no momadi kan anya ba no nuanum nyina anya bie na ono nko anya bie na akoye te se yefie obonini ni ho na yede na we nko abefrem abusua bi okoye sa na wo ya yebusua ni o se abusua no mum ni sa atebia nim na enso atimi nko awatimi de sa ade no aba abusua nim enti eno so munya wa uni se afie te sa no bayibo bi aka no ho na yede bo because efie no obi awo ade na onwoye obitimi kase waton na wode no wesiwo no a na kente sa woni odi wanim awo mensa ni odi wachimpozo afa ho awo nan ka akire ku oba na anu ya ne mamienu na wa wo hwem vivi no ti se ni efie awo ni didi na onim no so waye yaw ensem on be ka che o kra bro be ku nwa za abrabo na wo bro no sebi wa nkonwabo na aba be ka sebi wa yi mframa ndi ho na ekwakwadi achinye bi Intimidate na meka che ma me ni se eni obi a na ebo ni ba wi ase se o mewo awurade tirimu pon ni hihye mu no amfa wo amme ni panyina da saa no amfa ware enye ni panyina da ndisi amfa ware enye ni panyina da ya ne mpempi su nya ho kani na awo ba to se ati ase se nye ni panyina da ne betimi awo nti ni awurade ba ye wo no wo find a way to understand say saa na osoro ye no ne create energy bi fa to fa masa de nye saa wan hwe ye to me bi obi ansere wo mu ebi opie ya wo ba na obi aka asem se de sese wo mo sere na wonu pie na se de ne be hyiaye enam so onim so oni benti no obedwene de akosi so se wono no mo twetwe no ya wasem no tro bi asa wo boni bi ya wo adie no ene nkofo bi se de hyia ebe ye wadwene se eye wo na omo ye wo saa na nkasa bitafrache mawo mebe nyini wotimi di sika na aduane bechewo minsi ne kwan ede na ase wo mu meserew se mimpe oye na meserew dia meka che maze mbache mfuma de nkoma no echi na mesere mu da ache kura amame omusi kwan sa ezo wotimi gyan me de ade ne bro ma de to ne abedi edidi a it means omu nyina pese o feel happy se enkura no nwu bi de na nso de nie na ye okay idibia maame ni tibua na ezo so na daye yesi oso no omunye free uno omunye free nyina echi no omuma ne koso de ade ebrew na me one me ya aka ye chirigogo edi ne ma me ka che me man se me ukude ko me mo mi di ze wo maame ne me biem di se omun tibi nka asa de ne maame ne nko mo bi mu na nko ne ye anigye bi na ya na abehia na asem na aye te se ase ye de no na ama na adwene ne na eku bebiri enti won to ne bo onya daje mani nuanom ono mo ntrase nifie nkomo na wo hunu se so omutimi jama mma ne be ya asede se ne omanya no nko a kire se omo ka bibi a kire ne se wo ma so anwo kro nka na komanto ne yam yesre izo no omo ya akai se lawa wo uno omo bom so a se lawo nwe na obi sere wo so se wo nwe ya ampa wo nwe kreti adwene ne saa ya mi tuwe na sebe sakri na mi yusu na ya oye interview se no ofa oba ya ka be no ya ofa sakri no yusu ampa mi yusu sakri ndie ya sembe metima ma na ya me ya metimi so ya ne tra because ene mi yusu no wadi hu ngomo edia na ya adwene ye wotia ye ho no ena ma ade bi wo etime dwene bezisu se odeme oneme na ohweme na se ndine ye hunu ne se saa na opeso wo ye no ya ne yede kan nyina ne se oda so wo nuamma a omutimi so ne mu nkwa obi awo ono ane bo de ne ba wi ase kora no wayi ato ne maame pa bi so mo ne maame din se ne maame ne biem oti abrochi ne mo de banyo sende ne maame nu ono so wo ma ebi ane masa ahwe no ka ho saa maame ne so be ye dai tinyame adomo anya bi ama wi ase unuamma no nyina de wa ye omo de omo koba de a ene se opere wo de ne pi anase nka wunya bi anka obeju twamboa ese wunya bi anka obeyi nipa ama goso anya bi no ne wo se ye bi ama wure firi
wo ha no yeye ndi ade na se da ada so dwene wa wo de no se mai na ogusu a wo dwene ho ya gakra meka nyina no se awrade nyankopon ye de enhyira maame no ma na botoye mu no timinti ne ma biase ne nkonko ya no ya okay nyame ya domo a dwumadi ebetumi ato aso kina ye be siesie kakra wo yemfidie no ho eno nti no ye besere se ba bia ye duru so pa Asem Mpe Nipa mo fa ne sa ne yen siesie se de be ya fidie no betumi agina so nyame ya domo a kina Oforisuo Aboagye no apamfo akra me ko long time